where situations seem impossible, finances are hard to find, there is a God who never fails. Yamemba Yame Adeshe baby Awobia Yamawakwaba and Emre Eba Cedar Hour Jumedi Eso. Ebre Mudi Kamehona Yetu Jumedi and show Tumfo Yankopon Ensa. Christo Umadi and Onyamne na Siama Udi and Emre Yesu. Sewa Waye Waboya Hobai every Edajwada Abesi and Lefi Yakasa Yadawasi. The bomb Paye Peja and Emre Jumedi Dosuko Yesu Mojem. So Sebedi Hinima Diana and Yakundi. Mayanya Dansidia and Wajia, I would Jumedi. And I was said twice Sama and Waduma and Sadanity, Jinikoyanka Ameka Siapa. Amen. Yet any Minyama Badi, Yanko Power. Onam Nidom Nina Humo Blosso, Abdominumino. And Sanchanika Eradia and Isawamaya Unqua, any area. I don't know any pain and Yan Sani. Yanko Ponoyoto, or we are mobile. Eradia, we are mobile. Wakaya, why so you're different in Fibaso. You could die. Yen the money is sorry. Nina and Sanchani Yanko Poa, a dear dancer said, or not need dom so. Watch ye. And I do Yamia Domono, or Winnie Mobile. What kind of one a different in Fibaso? No man and one massamo. Or can you only end Radiasi? And Shani didn't Kunkuni Munya. Be a one who of your honor should have ratted. Be a one who not told to me a young coupon on Marima Jesus. Shani didn't Kunkuni Munya said, oh, yet, and I do your order. Or your doyan coupon. The whom more brought it in order. Say, you right, yes, you are doing a whom more bra. I come in Numia and Sebi. On our net domso, and we are mobile. Be a one another as Nashani Munya. Oh, your name. Jesus. Yes, Laudi. Odonya Kupo. Yewa. Yada. Asumjie. Yamie. Yakafu. Odonya Kupo. Nasa wapra, ogo no ne maya.
ni wuye owa anana dia ya naba yende ya bakasini ya nyakopo ya naba gasio ya naba gasini wuye oyi gasio ya naba gasini David is a man, everyone day in a sunny day. I don't put a feet to a double sin of Fiada. Almost someone else. That's why now come on, we are differently and famous. Why am I myself? Why am I a grandma myself? I'm not only the ass. Oh, probably for the society. Oh, to a woman, I'm a young. Oh, to a man, I'm a young. What's the shining glass here? What's the shining one? That's really now. I'm a young woman. What's the every one here? Yeah, the young man. And yet, the way you're not going to send your blue year right now. That's your say, you're not to any of the problem. I am not yet to. I am not yet to. I don't put away. You're not yet so. You're to say, young couple. You're not married by Jesus. You're problem. I don't know what you're saying about your plan. What you're me. You will war. I am sent to me, young couple. Changing up for my young couple. I am young for young couple. Walk us up. Why are that Cedar? You will war. And the way you want. I don't know what you're saying about your plan. I don't put away. Oh, yes, please, so what did you know? You know. Say a kind of such as ya. And you see that what you're getting. What do you have to say? Jesus. Who you know me? Who you know me? Tell me, man. Anadi, Adiawa, Yama, Amayanos, Ananadia, Oh
Hallelujah. Amen. Esianka safu Yehowa din. Sa enada nsu apagya Awurade ni aye ne kese. Sister Comfort Awurade nhirawo. Ebre nsu ye bra. Ye papa onyame akoa onyame somafo atenase. Waje na dwai die na ahomone enwo so. My God. Na tumanie edwane. Esanse onyame nipa otie Awurade ne ansa na wakasa. Na aweye bre mu na Awurade nam no so eje mpempem enkwa. Papa yi ba ye nipa pi ni wona wabubu a sambre onho atowon ebia danse ala ni tuma aya wotibi e kire yen se ampa onyame ede na ko ama awie ebrem se onam no so na wanchi yenkwa entadwumre yi ebia wotie radio ana wo hwe Facebook ana wo YouTube a wo hu nyame nipa ya enyi wa fidie ni mfiri a tie na no asem na Awurade asem a ode brew ebre yabakuya papa nchen ni din ni bishop Albert Sackey Kwapong papa ya mo akwa baba afidie so anwumre asofo mejo so eburu na mishra papa na upomo etesen nyame atom ya ho ya pa ma mefa akwanya so na menchi Sompa TV ahwefo ene Sompa radio atiefo nyina me mamu nyina jo na menem se mo ho ye enkanka mo so amowo Facebook YouTube ni nyina ye chiachi amu nyina ya mamu nyina ajo amen ene mo follow program no nyame o nhiramo amen onye mo kese amen sembre bia mo samo mo adaje na obu wo ho a me bia me kase wadu ni mpanyin fie so ya mamenom no ya papanom ke bi dantem aso Cedar our ba ye se wontie ye oni ye sori onyankopon emompaye enche adom sam na onai yes na kire se onyankopon onhiramo amen onyamo kese amen wo momre ne modagye yes Cedar our team so onyankopon onhiramo amen ehwe program sane enne edombo dopim my God ebe pia asase so my God ne de nyame yoye na namasanya hoden asa betena eye studio se mo san sori Awurade
na ahwɛfoɔ ne etiefoɔ so mo wa kyerɛkyerɛ ne bɛnkyɛɛ no nyame mfa yɛ so ma mo nye nhyira no ɛdeɛ ya meka kyerɛ no sɛ mo ntintim amen na ma mo hihim amen na yenim sɛ yɛ brɛ no ɛrenyɛ kwa biara da amen amen ko Facebook na nipa kakra bi ɛwɔ so no kakra bi ɛbɛtimi abɔ mu din no na yɛnkyeakyea mo mmerɛ bi ameka sɛ ɛnyɛ obiara na ɛbɛtimi abomuden na mo like page na ya mo mfa mo comments ne mmra eba sa na wodin no twa no ho sa atɛ no na yetimi abɔ na ya kyea o yankopo nhyira o amen enti sabre yanko Facebook ne YouTube mmra Bishop Yenia ba Savina boache gyina so ne din ni twa no ho Benis Japan enso also asoma ne root ewo so saa nso na Anthony Pokuamponsa ewo so saa nso na Nanafia ewo so Extimo Lavasti ewo Samuel Safo ewo Angel Lawrence ewo Ruth Asamoah Daniel Ameniampon Marilyn Ayeyi Aisha Dauda Joseph Sam Emmanuel Ejay sa enso na dodo na ejina so live osofo Philip nso ana osofo set Patrick Osei Akoto enso ene yen esom na yaw Ejay ene yen esom ene enipa pia omo ene yesum enwumre emo nyina akwaba amen sambre dia mon like page no na mon share ma afoforo so enhwe bi na wontie bi ye ba Sompa TV ne Sompa Radio Facebook ne YouTube de bremu nyina ne se ehefa na ye janom nyankopon no wo where is the God of our fathers ye na janom nyankopon no owo hefa ye janom nyankopon no wo hen ohaw ni amane etutu nipa bi osofo bi krasa me kwa basesia otu ni moto a obete yesi wanya kwanhia wo obete otepragiaso oti abobo yaso obete amane ato no oti ni private car mu obete ohawa akosan no wafa passenger car ohawa akoto no ebete flight mu obete yesi plane crash bi esi obete yesi train bi anya kwanhia obi krasa me kwa akoda o ene ochena nyame ya doma ye behia obekura se ochena no nsia ya frebe obeti yesi ja to fie no mu obeti esan ene ohawo ne amane ene eto nipa osofo behu nipa ne ho denden ebedi na wochu behia no na osofo wasole ne dua so osofo na ne osi apenie na yade abeka no ene yade eni edro yade ahodo intirimu yade moja mu yade dompe mu yade mrebia ya meka se yade bu ho a na ka yesikafo yade yade bu ho kra na ya kwantufo yade yese aburuchirefo yade aburuchire yade anso ene de yehu ne sa pemo ene firim kura so kosi mpanyimfo so yade ahodo ena edi ni penya ene ni panyi ni nchebio ene ni panya pomode nchebio osofo de na ekoso yi yade no doso dodo amane no doso enti ye ba ye bisa se ehefa ena ye janom nyankopon eno wo nyame o hye ye bo se maye nsuro my god ena oka ye ho Isaiah chapter 41 Osimeye nsuro okaye ho Isaiah chapter 43 Osimeye nsuro okaye ho Osi bebi enam bia odi enchi ene de nyame afa hefo my god eno na Cedar awa ye de brahwefo se ye nyankopon no onsesaye sani osetie no enra ne ochira ne da pem na embom ene ye generation na ya sesa ena osofo ena bosome etoso enum ena nipa nyamede ya wuramu afi ena ye first May asoso nipa bi hu de nyame ayama wo osofo ebi ewu aja wo sika ebi ewu aja wo na japade ebi ewu aja diplomatic passport visa no ayemo multiple visas wo ewu aja no wo aja ho aso wo no uni your friend said diplomatic passport uni passport a visa bom unya japade kese bia aso sofo nyame abo ho ban katemada wa boje moja di wo mu afro Jesus aso uyi nyame ayekura na how
osofo hwe baabi obi da na yade mmɔ no na wo hwa hwehwɛ dan a obi dem left afio nyina ɛyɛ AC fom nyina yatale fom nyina futuro ni ho osofo ye wo asomfo a omo pepa ta so efie ka wure mo bi ya na ya hohoro anso yade akese abobo won na ofie na ye unya nkase ho no mo de January to May onko ye nyi wonto ayaresa bia ohun den asoso no osi nyame nya hwema afi nyina nkwa yaresa bia da ye nyi wonto ayaresa bia da obi tie obi hwe life support sin no so nokwasem okoda reses wankwa owu nokwasem oda duro so wanu medura owu aso menum bi no uti na ye wo ya onya palabi APCB we ya na wato obu okura se minya ko fa hospital na meti wo pampanya na yade na yede na etu akọ wo bebre mu ma yare mu de ko fa hospital OPD owura ho pie yeti ho pampanya na yade na ko wato so sofo obu ho a ene oda ho obi fo da mu nyina yema bisu ni bi kura we new hospital card. I saw for the whole of last year, the whole of this year. Go hospital. Sure, I see. Nyamenu word in a year. Now your generation now they back on say ye year radia ya a higher. Yeah, there radia say a higher. And no so ya coincidia a man ya me train home. Maybe I'm a catcher or say now could be Adam for obine nyanko pombo a dear etimosama. We Moses a frima any ye. Nyame can the trim po. As a watcher, Quacacha fellow say, Bayan say, Quacacha fellow say, at the chairman say, video horse in a banner so, Yameni Moses dim combo say ya, or any dim combo free seller so, and ocean ne nasi ya to nine. As for the say, ye, Yanko Posa Wanya no Cronco, na Quency dear no, said the Yamia Yaman in a way, Yamia yet, and Yamia dang Yanko Pong. Ekacha so bemana hu kena asase na so de na enso nyame komuna eno obi hwe obi tie de nyame ayama onyina udi adanse ne haw enra me no kan se Cedar hour ye baye enye nyankopon asem ko na de brew enye mpai bon ko na de brew ye ma wuyi awrade ayese nyame ye bibi ma wa ye makwa ma wo de wase da eba enteto de ye bie line no tum se wo nyame ye bia ma nya fa nyame aseda ebre no weni nyame adwene weni nyame yo weni nyame su weni nyame somo no yes obi hwe obi tie ye aso de obekọ empire de obekọ aso akayo ni ananti twitwa fafon se ni nua ni na mamanfo nyumamu e di nua petu ho etu ni padu na mamanfo asase so etutu fom e se nua na adwuma no obi aso kwa se manya wo de ana ma me ne papa eno na ya brona na wotwe de enam se ye program Christia ye no brano God of the possibility prayer festival nti ya sesa Cedar hour no mo kakra e kire wo say wo haw no nyame betimi aye and na ye the day one no akogu that's right ohwe nyame asane afrisuru mo soro a o sane mpokire o tete konsonko Jesus nyame de ne sai kanipa Timo se nyame done ma kwansem ohwe bebe bi obu ho obi wo bebe bi obi ti nu ho wo nipa nu mu na nyame de ne sa e ka won a ne anya nipa na de ne sa pragu wo so nyame de ne sa ka nipa mo mema ka tinka mo mema ne ma enkura ne nketoa we ne ma dance de sisi no enese a dance esi wo Cedar na dance no Dawson I be pure hunem o chira na ye de dwumadie no eba na wi enti o chira nyame ya adoma bibia wo pese me boso paye ma no wo de tobra say ye insu pese me hira so me de me se kuso say ye nchire bo pese me boso paye ma say ye communi wo pese ade bi o pese me hira so ma o chira me hira so na wan kasa de wo pe bia koye
o documents bi o pesa o de ba o pesa me de me sa to so ma fashion brown envelope mo fabra mo amokuta mo save mo passport enne so nkura na mo ba twere wasi ni bi yi si yi no mo so enne ya de mo hye awrade nsa sese marabi ya to ehye bi se obi mfirifi ho meye medical doctors engineers mo ma nyame be form so mu no mudi kan ofie ho a nyame be form so aye enti o chena program no e be san o chena ne ade ba wie yi o no kwasem no chena no pa no me trans be no pa no nkono na mo afo mo wo problem wa busuamu a abusuamu how be ato no me ne kakra kasa ansana be do hwere baako ne do hwere baako de fa ansana ma ba de ma be so akase mo no enti o chena na edi dwumadi no ba wieye ba bibi owo bia no obo enne ukọ baby o chena eye memene da ya edi dwumadi no ba wieye wo betimi ababi na obeye nhira amen na me nhira amen sapre ma me no ko MCR ma me chia zuka bema systematic press ene nana ya mo David Enkai me ma wajo ba bibi owo bia me ka DJ eye king what your friend saying takwa nuwa Nyankopon enhiramo na DJ Papatos so enkuransa Nyankopon enhiramo ene brother Philip techima mo no mo amaka nyina nyame enhiramo nyina mo boy twuma amen mo boy twuma nyame enhiramo na sabre de yanko MCR na wona ya omo se omo mre no madaje ba ka cho se nyoma ni bo ha e ya namotu se no otieti adanse ni bi e yo omo ba ha ni bi omo se omo bre tu ka to fu egu omo ka me bi tataye e bi fa prajia e bi fa ye friends abobo ya obi fa boat obi ankasa su tu onu ankasa ka obi so fa tro a obi pie mo no adanse me bo bi kire ena ya kwa misia na me mo adanse ni bi so san kire ne hu ni se o kire on so adanse e wo ho atwan MCR ma over to you yanko ne yanko fa adanse Cedar me brain nya ya wo Cedar dem ha ma me ba obi be kasa me ho teme e wo sa me ho teme because ma fa ya wo ne mobroye mu ya ka ho kire ne mobroye pa dia na hu ni se ni esitie na so isranka nyame na asidanka papa se nyame nam ne so na erade ahye manimonyam madanse ya ne se na mi obi a no kra ni nyame ne se na me ho kire mi yie ye ka se afa yie nka asem na me ho kire mi na asem ye mabakosem a mi rem fida se aho kire nti edu Sunday kra atade am de be sha kwa sorry na ye problem na dakru bi na my sister yi ne ntare dada na o de brain asamwe me kan na mi su na nso me da nyame ase e sha tare na o de brain me ya me de atare dada o kwase da duru ya me de kwa sorry fedie ye sorry awrade mani agi manya atade ahye pagya me nsa mienu ko so se ya atade na tie simachi aha tie simachi afedie mi hu nya menya me ho asori dem wo na wasa me nso me mansa na me fa wo mpie na ye nkofie omo sori awrade wie ya na me ne me mani dem ho na obi ante mase na nso me die na me nim ne ato me na enhyanka odi fa abati Nyankopon Cedar Nyankopon a ofa ni aprotiti asa na oye mi ye no awrade asesa me shabre me se wasesa me shabro wasa asesa me di me ane menya di fufura aka me di ne ho saa de we na me kai se menya bi da mo we tata so me so da ya da ya papa si ya nya kawaka akwankyere me di na me ye ni bia papa si yamfa oil from that time na mpa ibo bia fra ne judgment yamfa oil from na ebedru baabi no na Cedar me be pack kais wo park yi so me na me nka ho akoyi mi key ne bra me na me fa nkire se me ni ntoro ya dada wasi koyi ka key ne bra bag ne bra ke no mo
me na me fa me ho nka ho bi na ba se nyame se wo be hye manimonyam no ana me se masi me fie wo me krom masi kuma si fie me refi na wo sanka me den safo ane ba hwe matoka me da private care shodi nyame aya me ma ebi ko for not nursing training me bako Abraham Lincoln me so da ya bai mitimi yi me nsam sika a ebro 100,000 adi che obi wo de nyame aye bi o waya bi o wasisa me di wasisa me shabre eduru ba bi na mu ya dina me ba papa o se ebeye yie me se papa wo hawi nyina ebeye yie keke na wa ma me oil o se fa gu form kan ya ofa se rade nye me se me na me sati alarm na me te ho akwankyera ne ade ma wa ye na ye ni yie o se ya ne 12 o'clock na wa da na about 4 afi na obe ya akwankyera o se ya ne 12 no me da hwe se 12 no bebo kan na me ya makwankyera na me de me nie ma egu form akwankyera no nyame wa som na erade wa tie me erade wa jime na wa shame ni monyam me da sida nyame ase papa me di nyame da wa se erade onhira erade ma wa se ntre o ma wonya titire ni anintine erade ma wa se nyina anya nhira e wo Yesu din mo erade hu ya mobo na wo fa ye ntwa afe fofra ye wura mu ye o fa ye ntwa fa ye nwie sanya odi ya twa ne nkunim die no erade nye esa wo Yesu din mu amen na oti adanse a ye nua bai gira ha odia na eduro baabi na ne daso asa anso oje nyankopon die na oje Cedar nyankopon die oni ye ne bompa ye wo fi ha ne braso ye no nyame ahye ne numonyam enti wo a wote dem ha anasa wo hwame a wotie me no emfa ho baabi bi abrabo na akodu bia Erade bie kwan ama ho afi foforo ya ye wura mu yi onso de wadanse ebebe fie ha wo Yesu demo me de wo no wabusua ehye Erade nsa we ya hyase Erade nkoso me bie kwan no mamo amen for Christ mitna ha me dia danse kese pa hye me nyankopon animonyam madanse a me di ni se akra ye okra mi yakoda anajo Saturday anajo enti ada ho anajo na akola ne tiem be 12 tse me bani kamu dendenden na me dimrika me ko 8 ya den osu me peja na wapoapo anenan ne me eni sei 8 ya den esu nim na oka kire me se kakai etia anenan abusuafo aya agra de chen sanda no pa the whole day me banana nte akola ida ye Yesu sa nenan ya ne ya nenan no so wumia baabi a ontimi ntrese ha na se ha so na wo su enti Monday ano papa me de ne call hospital me kwa ne ase yan kwa ne check up e bia na o ye sikla e na aka ne ho ye kwa ye test no shi nim ye bo e kire ye call children's hospital ye kwa ye shi nim ye ko ji nkwa test o mo ma me ya hodo miensa shi nim enti Monday no da papa ba TV so no enti so na me di TV so na me ye na wada e na me di bi hohoro ne nan ne eni nanim enti ade a chen ye na wanante bet wachia wachimpa sei na ohwai ne nan ne gumusa me ba ne kwa na me hwe na me ti ni so Erade me ba yi beda ne yarefo omo ye ntafo owa na ne nua ba na ba eti ye nkodi agrosi ata minti me nante Monday na ade a chi Tuesday anajo no se nsu a ne nsa nifa na ade a chen a me ba ne nsa nifa nso apo a kyesa aso ne nan nifa aso ne nsa nifa otene ne nsa ni mu a enyeye me ma ne video no ya me ya se phone ni me nchan anka me ma mu hu de ato me ba no enti Thursday na me de ne ba papa de ato me ba ni nie papa oba de nshraw me papa sorry free na kunya so beso akola ne nan ni sisi obompa ya ma akola na o kire me ade aketua bi se me nkoya ma akola no abusuafo me koya ade ni wieye edi 3 days me ba ne nante se de o nante eti to me ka se de o tu brika o ma uzembe radinya kopon ya abusuafo adano na ye hwe TV Animals Kingdom na aboa bi te se akroma ebe TV ni so na o kire me se mama
kakai we bi ene betia me nan no anwanwasam ne se baby amene ne kodai no anadwo bi ebo 12 ekona aboa bi besi nchansen ne so te se anoma meti obene nam ho abe 5 minutes no wasan ya tu na okọ enti wo kire me se ma kakai we bi ne betia me nan no e mama adwen kosi so se ene anoma na ya na obadan ne so no ene be ya me ba ne sa de no ai enka obedi me ba na obedi san kan Yehowa se Cedar nyame na chese eye daye na akura no so ye no na chese akura na so daye se petuo aba abaye den abaye ne nansa nansan omoyi program bi wo TV so me refi that TV no TV bi se program na omoye no momo bi me mo betima kaya eye omo nteme nante nko omo tonyom ne nuama bi ba ko didi oshu mo amahwe bi no me refi oshu no na nani efra wana na ye de TV omo se Lucky TV nyame nhira mo na danom na mete ho na me hwa de obi aka na cheso omo na omo ye yarefo ni nyina obi eni ho ye de wo no enti se ya na totototo amanfo ba o momo bremu ye so obi wa na ne ba na nya 4 years yare bo no obubu ye wanti man sore biom o se ne ba nya 6 years obubu ye se na totototo amanfo mba omo da na yarefo no dano me sorry ya wada na me ya cancel me sorry o de akra hu ya na me ho say we spiritual attacks me ka kire na say we attacks ne ba akra no so na be say free kanya attack akomko hospital na ka wo say ekọ kadia komu twa scan no mo ye laboratory test ke be show say e bia say ni say na ya akra no aso hwe be be o mo bokọ ye up to G eye okonfo anoche eye teaching hospital kasiye mu children's hospital be bia kire say bibia anya akra no akra na timi akire se omohwe ti wiaboa we ene bam so a obetache me nan e wodam dan so omotum enunti na etoda esese awofo yede ye mahye Ewurade Kristo nsa na enye sa de atoto amanfo ma omada ne yarefo no se ya anso we die Ewurade ba mu no ne ba no asaya abane nomba enti wo a wo hwa me a wotie me wo so oba no se obane fo no na aye bibie tia na wo so oba no Ewurade be ye firi no so amen to our dance no so papa me da Ewurade Nyankopon wase me madoso me metu enti we na kapani ho mienu se Ewurade me hwe se me ba no na onante sei na me ba ne nante onama no waye sei say ya na me ba ne nante me ba ne ko na me hwe na mani ni suo say Ewurade me ba ne beda ne yarefo bet me de ne ba ya papa so akola ne nan so ni sisi nyame adom me nyame ba no sade wo sitie pepepe obo papa nyame nhyraw nyame hu tuani me da wase ekapa yakobo ya anu atona me da nyame ase so ama me banana ne yarefo anka dem ewo Yesu dimu amen your born in seminar also so or how big our baswa etu eye wo gina hoyi o ma pa awo influential poly insia 6 years na enya se omo nya bio nyame debe dom won na omo anyem omo wo a na kura no yakunu akoso saa 3 times omo mamiensa ena ewu eno na ya maame a ogina won chen e ka kire won se wonem sofo bi ewo Kumase ewa twuma koforedua eye Cedar worship center hodie odi omo ba omo benya ba ato omo nan so a obi a honhom ekum wo mo ba nipa okum ba firi won so no ontimi nkum omo ba eno na ye maame edi omo bae afedi osofo aban ma mo ntoa adanse no so yo mama usede na Ewurade ayamam yo Cedar for cry ababai ne yirini ba abranti de yirini oni aba de gina ne nkyɛn no na me ne wo mo nyina wo ahafo goso achi me ne wo mo tikuro baako ti ababai wo wo ya be ha ka akwara ne mma
eti wɔne na kuma yi nyina nyinsɛn na kuma nya ne de wanya ɛyɛ mayoro ho paa te meka kyerɛ me nana no mo sɛ mɛkɔ wɔ wura yi ama me no wɔ wura yi nkyɛn makɔbɔ wɔ ma amane na makɔka kyerɛ wɔ mo sɛ me wɔ odifuo bi ɔyɛ bishop wɔ Atomakofo dua na sɛ me de wɔ mo ba hɔ a ababa yi bɛwo afa ne ho afa ne ba ɛkɔka kyerɛ wɔ wura yi ne maame ne papa wɔn ampopo yɛ ti eti edurumire bi a meba ha me man nkyɛn na me de ababa yi baa yi te me de ne baa ya wo ada cancel me de ne bɛkyerɛ papa akwankyerɛ koraa no ɛho nneɛma nyinaa papa faayi wɔn na maa no biribi a wɔmfa nkɔyɛ wɔama yɛ nkɔtɔ hwee tie wɔ mu na ababa yi sɛn nyi sɛ ebiem ɛna maa ne baa papa hɔ sɛ wabɛhunu ha deɛ a ɔmmra na ɔmɛka nkyerɛ papa sɛ foforɔ aba te ababa yi nko asi mu baa papa maa na akwankyerɛ maa ne bɛyɛ yi eti da no me wɔ hɔ a na obi bɛbɔ mamaneɛ sɛ ababa yi kunu agya ne kwan sɛ ɔnkɔ gɔɔso fie ɔnkɔtena hospital mu na ɛka no a na gya wawura hɔ te me wɔ hɔ a na obi bɛbɔ wɔkɔ bɛɛ na wɔtwe obi bɛbɔ mamaneɛ sɛ yɛse awo aka no na me sɛ na hwan na ɛkaeɛ yɛse aberanteɛ no wɔ maame wɔwura yi moto bi otu yɛ wɔ no wɔ maame no mpayɛ na memmɔ sɛ wɔn bɛkɔ akɔduru asomdwe na meda Awurade ase na mesisi da Nyankopɔn obiara ni hɔ a mede no aba Cedar fie ha ama na m'anim agu ase eti saa ahomawu ababa yi di no Cedar Nyankopɔn wo deɛ ma mehu sampa wɔ tumi eti me kɔ afuom me ba ya na obi ka kyerɛ me sɛ ababa yi ne na ase wɔn atwam ɛkɔ wɔn fie nipa ne sɛ wɔn deɛ ohun wɔn mo ne wɔn hunu ba nam sɛ na kasi da Nyankopɔn no oni kofo dua sɛ yɛ kakra no adeɛ kye yɛ no wɔn soma yɛ sɛ mɛka kyerɛ me sɛ ababa no ne okunu no ɔmaame wɔn aba wɔde akɔdaa no aba one tea asam na hyɛ aseɛ no ɔse ɔnyem na wɔka na ɔmo han kaa ɛde ne kɔ hospital a ɔkɔwo na kaa no de ɔmo ba akɔra nka ho ayɛ baako ayɛ mmienu ayɛ mmiɛnsa nti kuromɔfoɔ de ɔmo nim sɛ maame yi kɔ yi ɔbɛsan aba ɔmfa ɛba mma nti baako ɛkɔka kyerɛ maame sɛ ɔmo aba anso ɔmo amfa ba amma ɛna ɔsɛ sɛ ɔmo amfa ba amma na Cedar Nyankopɔn na nka ɔnte ase nso onim sɛ Cedar Nyankopɔn ɛyɛ ɔte asefo Nyankopɔn adeɛ kyeeyɛ na ɔmo afrɛ sɛ mama wei deɛ yakɔ yɛde wo nana aba adeɛ bi afiri wo nsɛm adeɛ bi a wabrɛ ho Awurade de bɛdɔmo wate asɛm na maame ne kae ɔso ɔmfa obi ama ha da ama n'anim anya dɛn ama n'anim anwu ase da maame koro ya na ɔde soja ni bi ba ha na ɔno so na wadi awumawuo saa mprɛnsa a ɔde ne ba ha me bɔ mpae ma na nyame fa me so ɛkyɛ ne ntaafo a ɔde ntaafo no firi tema ɛba ha yɛbɛyɛ dɛn me ana me to nkura ne din maame ya na ɔde saafo no so bae yo nti wɔwura yi yɛ sɛ saa sɔfo no a wɔama na nya ba no wɔbɛba no wɔabɛhwɛ no na wɔada Nyame ase nti na yɛbɛgyina ha yɛbɛda Nyame ase ade fɛfɛ Cedar Nyankopɔn ɛnam papa so ayɛ ama yɛn yɛda Nyame ase afɛ papa ne na sɔfo egu da yi mu Nyame nhyira wɔ bibiara so ama yɛ ade kɛseɛ sɛ yɛ ama me meda wɔn ase Bishop ɔbaa na nkasa nsɛm ne nyinaa fa no so ɛna Awurade adom no wama ne ba no ɔpɛ so ɔkasa Cedar for Christ Cedar me so me gyina ha meda Nyame ase
awomawu a me fam na den na me se me hye me ho akwanfo kura na nka me nyi enso nyame adom ante de me ba ha mbe hu papa wa mama wo afa me ho afa me ba me da nyame ase amen kwensia to me yesu ayi mafri abayade siamansu yesu ayi mafri mu Asia nyame na komos ma serio e wase da me fa komo oboso e wa ye me fa komo bibia me di bama oso wo di bama ejina ya di bama obiara di bama onso di bama ejina ya di bama obiara di bama oso wo di bama Asia nyame na komos ma serio wa serio na komos ma ku mi plan opa wo mentina Amen. Amen. Amo ediboade ensoso akoto awrade ayiwe mo se amo de se sika so da onyankopon ase wa wo hwe me a wo tie me won so ne pa bete so wadanse ese ya. Amen. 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 Bishop papa ne say kasa ho ye ne den kakra enu ti wo sere na o ka kire me say e ba sa no mpo na fe eye ne say se ne yiri nyim biem kra na ya de a obenya ba enti eduru ba bia na ho kra ye ne den enti o hye obi bia e wa han kran se wo pe bampo na wunya bia e mo wa ba mu na di odifu akwankyere na bishop akwankyere so na awrade be che obi amen Amen. Awrade nyankopon yesum nyame a oye odo enyankopon Amen. Minister Cornell was a called to Odo Nyankopon ever ye. Oh, Nanka the ofie, yes. Nanka otie ye. Onya Nyankopon mo awreshimu se. Amen. Chene beche se ne Habakuku kan. Na kapa de Enka hoja. Oti adanse na edi kan. Yes. Ma me se na de atade obehye kora no. Eho aye ne den. Why Ding. Wase ne sister din tade na bre no atade dada na nani age aso na agunu emamu achenti na atade na ewu yes to go pia so the demo peja ne say ye awrade ye atade na tie afre na chia besi fom My God. ne hu ne guwe My God. wase dru ba bia brabo no mu ababro no twa ne ma actually Oso ba sorry na me ka se ye mo mpaye no obi susu de ne ka beba obi de ne fie safo beba ne ka se oso no de no onim se on kan ho ma me ne papa wa wo hwa mi a wo de wa yare sa beba o amen say ye cancer yes say ye ulcer say ye diabetes Jesus. HIV Jesus. ya de wo den ya de ni din Michael. ya de bubu ni pa stroke ne ya de aka appendix ya de aka mema ya de ema ya de Jesus. nyame ye yare safo Yes, Lord. o de wo so yare sa beba Amen. o se ene na ware onim so be ware bi Be o se kawara tata so na kire say engagement dey wo ho and na blessings dey no so e wo so so da and na dey toso o se ne kasafo ani o se ne fie onwe kra no o se na ko de ne fie a we se nya fie ba ko o se fie mbie no ko ma se fie ni ne krom fie e no adanse e boy ye ma me ba ko se no oda eye dan a ye kokwam etadan o so de ba pia Cedar ye mo aye de answer ne we se self contained me no My God. Ame ye juma. wa wo hwe me a wo tie me life changing anopai na aye sunku a na ye tu obi ba bi obeda kra wan de eno obi atwuma nyina gu obi aware egu me se eya dwan beto awrade o eto da wo de ya be fa Cedar sase no so kakra Cedar sase no o ya de yi o Wonderful. o so ya berefo my God o ma de ni ho ba mo sanity and then me just dance no she nyame tumi nyame ahoɔden obi a wo hwɛ yɛn a wo tie yɛn anu yɛ mama ayɛ den awrade a ɔmade ni hɔ ɛbɛ mu no nyame mfa ne nsa nka amen dwuma sɛm nye yie wawa ne sɛm nye yie wakwantu sɛm nye yie amen o hyɛ berɛ no
pie baby a usun ye no Awurade ma won sede wo Amen. Eya sorry den ye mu na sister iba ya no dia werehwo eba yo asori dem mu kuro ya na oba ne ode ni fie nsafo ne kansafo so aba My God. Ochira program no koso no den Jesus. Ochira program no God of possibility it na your free program say God of possibility with God all things are possible. We are serving God of possibility. Yes. Adia ye wo se enye yie no eno na Nyankopon bamu a o ma ne ye. Yes. Brother Lucky eno na Nyame bamu a eye. Minister Comfort eno na Nyame bamu a eye. My God. Bless you, Bishop. Adansi atoso mi no Jesus. Ye nua ba no ne ba no ya dae no so ye o so dae se aboy friend se petu abesi ne so na kora no wa hu onim abo ne din enti ose kakai no mo hwe TV no ene market no ene o chiro ma me se abo we ena abesi me so no na je se dae o so ye no fe so mo dae no o mo atum ye wo anaju bombo My God. Bema tunam nipa moa nipa mo dane o mo moa mo bebre fie bi wo ho a mo atum anso so anaju na oti nipa nan ase se ni nam fie ho na bibi asi chance so na ni nam so se kikra obu okra sania esi enam so no oti me se enya aboa ketua mo ni modu sa kikrao samatana benta Jesus. No den Nyame bamu a abo bi onam so bi onam fom bi de na se ejeje bi oso ye obrenfo. Oh yes. Nyame trene sa be bom pa se nyame trene sa ma oba no amen. Nyame trene sa ma ukru no amen. Nyame trene sa ma wo yire no amen. Nyame trene sa ma amen. Eyo chena also to anamo Jesus. Mama no ode akura no bai me hwa akura no sa na nyame ho meti me mo ka kire me say we are taxa now akura no nyan kan say baso da yo we hu abo bi o no kan so rado ho meti me mo ka kire say attacks ne ba akura no ene na mo dinfo no ye hu no me sorry ya me so ne nine so nemfe power so baby ya bomb payman o mama de no ko yen ene ko na any just say the mfidie ntimi anye the nipa ntimi anye omo de no ko hospital kasiem na enam say we nye hunamani yade ne tina mfidie ne ntimi ansa enti we na nyame na that's right ubibi yare o kira bra na yemfa yensa ngu no so my God chano different by Juma aya chata car taxi obi wo ho a o driver no cro friend kira so on fa omro obeka kira wo say okwa yi ne ho dodo no e na say ne se mama eya hwe no petezi bi mo na mishra chata boat bi na mishra na fa ne be piem pa da yem fa yensa go so amen yen srema yes na onyame a otumi adin na Jesus na oti adanse etwato ma me na ntua anamo ne ne kura ntua anamo a ka ebesi ne komuni ba David komongo enti obi hwe me obi tie me onsa enane trade se bo adanse bi so ha se nura o se nane wiki ya yes sister ba ko a ne baye ba ko pe akrada twem 11 years aka kuno na wa pe bia no wonya ba ko pe so ka kuno asote yen kan oba me ma asafo no nyina sore etere wansa wo so ma me de me se gunu na furu no so se rade a o ye odonfo no bobromfo no o che ne ba ne bi me kura de na kan so on che no ba ko mpo no san fa cheche ne were wonya ba ko no nyankopa asama na anyem foforo a se o san ebi ko me ka se besa wonderful o je o ma me die dia na me ka kire wo atamfo ayese waje wonsem ade gu awade wadwuma na gu o company na free onsa position na wo wadwuma no ya den ya demotu anso so na ensan da bi nyame se pon be motu a na pon foforo ya da bi o kire
ọkyerɛ nyame bɛyɛ nyame. Amen. Me say ọkyerɛ nyame bɛyɛ nyame. Amen. Asafo aban obi ọwọ ọhaw ne amane a ɔhyɛ dɛm we de yɔmo a ɔmo abamabu ɔmo sun wɔ dɛm sɛ manante abrɛ no dia asɛm na ɔka kyerɛ wɔn. Bishop deɛ mɛka kyerɛ ɔmo ne sɛ ma obi bia ma na bamu mu na ɔka John chapter 5 a Bible say abranteɛ no subura no ada 38 years nanso na bamu mu isan sɛ ne wonim sɛ enipa ne bia nya ayaresa wɔ hɔ nti ɛda sabo ɔno nso so obenya ayaresa ɛhu bi penti ɛna aboa ɛde akokɔ wo gene ba akokɔ ka no wayi nani ato nkyɛn no kwasɛm asrewa ya wishira papa erade shira papa ade no sɛ yehu bi da ɛwɔ ha sɛ nyame timi ye enti no obi bia sɛ wokasa wahu bi da de na ya de ba kompe. That's right. Nyame aye pii wɔ ha nyame gusu a wɔyɛ TV so Sompa ye bia life so tuma obo pra o ma hadampo sa enti wɔn agye ho adanse gye ne wɔn ahu nyina no wei hyɛ hunkran netu ana mo braach. My God. Asafo mensa die na o ka kyerɛ me ya me ka mo a eno e ya mo hyɛ dɛm su anasa mofo di onani ya brabo no ba bia we duro de wapam die na o ka kyerɛ. Bishop Erade Yankopɔn o Israel ewiye bremu Erade ede ne tumi no kase no ato so ɔde wo yɛ adwuma na ɛboro so wo a wo hyɛ dɛm a usu wo tinisio me kamfo Cedar asafo ede ama wo sɛ enkachi enhyɛ dɛm ensu entinisio emanisio no enkun na onyankopɔn ama ne nsa so e wo Cedar asafo mu ensenkyerɛni a ene anwanwade adanse a wati nyame gusu a woyɛ bio ensi ogusu a ɔyɛ enne adanse a nyame ma ɛfa no asase so no se nyame bie wani wo sunsun mu na ohu ya enka obebo ose ama onyankopɔn enti enka wano aduro ena no hana na nisuo no wosun bia na ansa wo hia onyankopɔn difo no wo hia nyame nipa no ɔka na asɛm onyame fie no ɛno na nyame so mu ma no ɛna ɔpepa na niwa nisuo wonso utu anamon a Awurade bɛpepa wa niwa nisuo. Amen. Awurade Israel Bishop. Amen. Asafo Philip emrana aso ode kasam yenu pɛkyerɛ obi a ɔhwɛ ya otie. Bishop asama America akyerɛ atiefo ne ahwefo nyina ne sɛ Bible say fa ko a nyame honhom no na fa hodie. Ena mame mbobo no ma no ba bia nyame honhom wo no na fa hodie ti nyame honhom wo Cedar na dance no dos no man ni opese ye sane out ye no bompa 0557 0557 000 967 0557 30 90 80 and 0553 53 89 Otranyame ya adoma ye be hia e wo God of Possibility Prayer Festival no ase na ombaha enkono senia o se eba no da me do Awurade nsa be bompa ye man me do fi ho Awurade nsa ya me mo ho ban no oma ade papa enchon me wish you good night ya me ka ho bye bye. Sompanie enyumunie, sompanie kasie bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba, Sompa 93.1 FM. Onuti epue, opue ya wampue ni kwao, odi enijie ni mkansha. Abarabo mu afutu nyamsum wani daso ade ani de abiro ni panyina